Oseade3yo Dr. Kotokumanhene Frempong Manso akasa sero akokora abane wo faase oni mpanifo abetia watena se amane akwan so mo ma akokora kwa aben mo fa ntia ya afi bisa akokora akwan so oyimo Sabi Oseade3yo kasa sero isa sa akokora ne ntaban eso ndimede do so nti Oseade de yamo no tew isa sa ndimede do so maye oyimo Sadi ayo Oseade3yo Frempong Manso aye Kotokumanhene ne chiame e kasa no se krowura wa ba beduru ha watena se yama na papa tinana no musampa komia mama eya na Oseade3yo Frempong Manso ye Kotokumanhene papa ana no mitana ana no ana mu mama nyina ma papa ana no Frempong Oimo Maye
Yo, Oseade Frempong Manso. Kotokumanhene chiame o. Ba chobe mama ama Oseade ya ne na Frempong ate. Se ya mana kwa ba. Se ne ekodia asiedu ne mpanifo ekasa no. Ahade draw ewie mu na mufiri kwan. Pa. Betie mato. Ana Abakumanhene. No aso na Kotoku ate na donten. Ani mpanifo se. Ewie de so who was said there in penny for an air boko. Free say obedi. A dear but trap and I guess you. If you have a brainy, I could try to my dear Dawson. Said the Kotokumanhene said in detail. So from poor Manso and Manso. And then I saw a could say, also a passing on one road. Not over here, no fussy for. It's I said, I could cry a film. No one was my fiddy. And no crack, I could cry. If you want to see from Pepper, was there be question a dear. Some of you job will come a guy. Namaka for him, no fussy for. It's a crackable, Kakumaka, your bay. So who was there? I didn't pay you for a senior. A cross of film. About regret, no fussy for. No, I said in the corner, so is it here? How about an antecedent? Yea, sir, no crack. Oseade Frempong Manso, dear Chloe, I need the apple of pet. Say ya kan abakwa sama ono na eto okuro ma ya betena aso ne wo fa ase pani ne na asane enti one asane de omkwa hwe a omo nche nukura ne ne nyina na ehwibom me so baba be yi sa odo ni bia da a kire mo afisa me am die mu a ampani ampa ya so yesi nkonwa asa ya hye betai Oseade ayachi ne atwen no se wo be ba be to ye ya ye tutu ye nyina ade ke Oseade aye Nukura yani na onu sukura de afu yemu amaya hoho ho amaya ni je absaneman atifi emma empokura emrewa enkola obi aye no ahoho ho ase ne Oseade aye aba ha omde nania abehunya ne nko na waba ha menka ye nana ba ko a ko na kura otutu nanan ebe ya amamra se ne fata eja ne kwama okọ na kura enye dom ni nyina de hu se ne de dom ni nyina ehuna kroma ni nyina ehunu nti ya da Oseade Frempong Manso ene na Frempong ne mpanifo so ase se ono so akire odo ama sene man ne wo fa ase nti Oseade ba ba ya mana kwa ba na de gina ho no yentimi ma Oseade Frempong Manso aba ya na so na ya de sabi ya no hu na be kasa akire Oseade ya enikan ensa ya de ma na kwa ba tumpan enai approche ensa enkotoa mienu etachire Oseade ya ba oni ne mpanifo enye omo famuru ya foundation na mi gina ho kasa ya o me kasa se no omaye just na wadaroma sade wo fase fo kasa enne o ma easter na twam de na so enne omo da omo beda isa se omo fi wache so wa kasa what two nine na so aba asene a omo kura mo shina pantu Mukra ma blochesa ani akokra somwe fa ye bresu egu abodisem ne kogu ye fonpem a ye mu ni se de wo beka bia no nhira asabia asie mo so maye Oseade kasachire Kayade na sevama asie na wona enya wa na ya me ezia ni e from na nya me anko ya da Kotoku abosom Kotoku asie ampani form wadi kan zie Kotoku asupon nyina ya da omo nyina ase asie ba so omo agina ye nyina achi agina pa asie ahwe ye so ama eneda ponde asie aba betuye asie nempo ebe emfie afeni kakra ni asie obi ehun yare pon a eba ewiase asie Yankopon etimi ahwe Ghana Manso asie ba ahwe Kotokumanhene asie ahwe Asene Manso asie am ya beto ya de hie nyina asie me mfa na ase kase ma nyame asie ya de enase a etoso obema
asane mpanimfo Akyem se omo agina akire ahwe yade hye nyina so amaye Akyem yade abamu enwayefo a sabe apolisifo ena etoso Akyem yade enase kase ebema omo so Akyem samwa mo ani tua akonya ye fro ye no mfie be aduenu mienu ne Akyem emu keka no se de mpanimfo ye anwa panti no Akyem they say una baby a asonjo Akyem ya da mo asibebre Akyem ye kra o mo kra sanka ye ba behwe ye ho fasefo Akyem o sna na da bi je o behwe o mo dia ye nyina be ko ne enso akohwe o mo anim bi Akyem o mo so eho sitie Akyem na yarepon a abei Okay. no covid no ampa ya bei de ansa na meka de hyema no kwa se de mire mfirenti no se mote se yesi vaccine no aba no bi enkobo bi a Akyem obi entu mreka enkobo bi kire se abati o dasa enti obi a te saba onkobo bi Akyem efisa me de na migina ekon no animu Ampa. ampa Mia Megana for Spanish for America for Abrofo Amasha Omuno Ampa. Ebia wu pa and the Aji Ebinum Bebre so kwa ampa enya yare papa na do ni hihye pa o hihye ma Ghana mind Akyem yare kakraka ba ye no anhyeda ama Ghana for so Akyem ya dana si bebre efutu a ye de nananom na do ne nimpeni for de mamu no Akyem so me hyem kina se moti se edro no bia baba bia obi a manadwe nya no mienu Ziampa. wo mo de amonkobo bia bom ho ban Ampa. bi so bia nim se da ye mu bia no ebeche saya Ziampa eno nso firi ho a be se mu ho se saa o man ye fra no asani de Akyem ye nyina nananom ena chechire Ziampa o se ye ntime chechire odan na me wo faase a me pena se mo wo faase dikan Akyem enso ni ba bite ampo wato odan de ene wo me nto bi ma mo faase ampa no metna me hwena no ha yi na bi ba oba be ka kire me ni asene moda akonyo no akoma so kwa Ziampa montam wanta ne niam enko yi nyina mo moden na munsiesie no fe munsiesie no fie na mun pasem papa bi emeka nkire me wosoro no ho bisa nananu empenchichemu Kasa mun hwe na mun fa nuado entina kureso kuntuo aba Ziampa enti me mpesa we yetimi we yakami Ziampa mo amonfa mo adwen entoto ase Akyem sabi de obuafu no kura na uduru ho amana maache Akyem wanyesi wa waje waye nyame so de Ziampa na daachi bi no mutimi de mo adwen ka bom na mo ye mo adwen se bia enipa we na ya taa na chi na se nipa we na ya taa na chi mo be ka kire ne ne mpanimfo atras ne agi nipa no awa Akyem nti ma besra mo me nka na tintin bebre kakra me wo kan no mo hwe kire na mrepɛ mo no mo ba ne nya adwendwen ho ne ehu de o se pata no di mo kroe so na eye yi a ne ade no a kire mpanimfo Munyina Aseneman Minya 1972 and the Adenotna Nananum Agaso Akyem the Nukre DNT and in the Busia CSCNT and the Makachan say I don't hear Konyan Kura on share a so Ziampa Monfo Buomano is in a near feet Montanechi Nana a man to go and see Obusiano Akyem emu ema emu nchiche Akyem fa nua doka mu nyina bom Ziampa na mo ya enka bom na mo nya mo nipa mo pese mo gina na chi a mo ba ye ne mpanifo ba dwen ho Ziampa makasa wie oisi fo no pese o mo timi kokko ya o mo adwuma
Menya bɛhwɛ mu de mu ntiri nka sɛ na na baayɛ ɔfa wa ma mɛhwɛ ma ba bɛhwɛ mu Eziapa akyire kɔmɔ bi wɔ akyire a yɛbɛdina ahomatorofo so anasɛ wobɛtumi aba fi great na ma hold wɔn mo abɛsi saa mmere ne mpɛ sɛ me hold wɔn bi ɛmo nti makyia me ne mabrɛ mpɔnfoɔ wɔ hɔ a ebi ana mo ne mu a nifa sorry kontre nifa chidom adonten asumka enie omo nyina se omo akyia mo ma mo tiri nkwa je fro no mo asiesie no kama je ya da mo ase ya pa de mo kakra na bibi wa kyire a ekyire betumi a aye fisa me mpese me hold omo too long nti pacho se kwa na yetutu asanya Abakumahene tia me betie matro asanya Abakumahene mpanyinfo sɛdeɛ Oseade3yo Dr Frempong Manso kasa seɛ no ɔsɛ wafem nei free amanɔne aba bɛyɛ amane bi ɛsɛ fata last week nei asɔ n'ani sɛ ɔba bɛhwɛ asɛnman ɔba bɛfa kura mu nyinaa ɔbɔ ma ba so ɔwɔ dwuma pa a wɔde na mmom deɛ ɔde gya wɔkyerɛ ne sɛ momfa onuadɔ ɛnyɛ asɛnman na sɛ munya deɛ ɔsɛ fata na minuanom zo ngofo so ebe so mo chia pese eye entententem bra na yetumi ekwaje na de ntima mre bia no mehwe na me mre bia no me kwaja wo mo ne se ye akanfo o me ye free organ na ba o mo na ma ye ba ye bufo ediye ansa na yetumi aba beduro ase ha obi ka se obi free north yeah near free north because Ghana there now north cry now ya Fergini kana green Mali and ya back to one on my baby tonight Mosifo and the Dagoma for my baby Tansan yes and ya back enti maybe I wish ya was Beshia Minian Monica Piao.
Yeah, answer no my here about. Just see if you didn't shut. If you didn't if you episode, therefore, if you also if you about I'm going to defend I'm was there what you said Oseade3yo was killed when crossing the Bafra. Some men was somewhere me to us and I also to the kind. It is true about my mind, actually, that is 1820. 1820 or Manso was 1860. If you down Penos as I'm right, they were 1877. Who saw done by a friend as an account. I want to near here and send a bet to her. The best shape will be 1911 support when she forced a modia to a man hit or assassin. When she hear that was 1911. Every order Abuabo in Quanta Asene man hit at the mine say, yeah, of us penny. Yeah, by the entire by. The balance of the Boston penny now came my Kotokumanhene, that was 1751. It did the new at the best years, and I asked any of us penny into one more emerald near Nisa as I was also. Mrs. Abos was near each that I used to watch that, also come to Oseade3yo to Samuel. It was my natural Jamie Brown. It's one more now, Manso near about my 30th July 1973. Now, my dear, the tree of the Sheba and so on. If you show my hand, any community, the entire man here by and say, oh, my hand, a mammy, Kotokumanhene. Oko America, Oko America, no so no say na COVID-19 be ban Kenya kwamba. Oba no so no ba hwe na ofase. Ya se no so na ofase pini e de ma Omanhene. Yini ho a obi ni wo watwe evidence ra no de bisia no say ah. The mama na number ko my article to go adult here. Ada me hwe ba bi otie. So ba hwe me bi otie ani ifi a ya buhira yi edan a yesi a enso de hye aseneman anunyam. Ifra buhire ba na adan na atwa me dan. Mimi fia so obi a wo ho bi entu na atwa me dan. Timi ho anti be frente brago o e ja say ne no sanity de ko fi aye tan bubu timi sim fie ne ho almost 12 rooms na bubu ahin fie nyina na ma see no blog dan timi ka hye nya menu nyam say be hwe asene ahin fie nyina mi fie na di ka aye blog dan na ne na asene atakwa me dan o hin ne sumam na ye ja dimi ba se bubu atakwa me dan nya bi enya sika bi ma o hin bi a se fe kakari afiska 3 bi de on fa ma so on fa ma na mo say iri si nche ito mahima Kotokumanhene no so me fra bu hye bade a obeseba baba ngamba be hwe me city di ba oba ha nyina no ka bi se sa COVID-19 no obi ahwe no hu yi eye mfa ne mbo e bo no se obi a obete se pana ba mo obi anwane omo mo de se pana no so obo bi na asubia ba bi se da yende ko mo America ne ho ti se America no ni pa 1000 mi one day but Ghana ne akokon ahira yi entima masa it na no bi se ma o de bre aseniman se osro man now mo ye hwe hu yi wo ya no ahoro nsa now apipa on some fair now the ya yon some asana obididi a wadidi say me as Manso ye nya sa ya dim say na this year was any free media announce na shi esi propose man ya na obisa cheche woni ne ye himpani a also di ye share de ba ne free ha ba no so o hin o de ba asane efe na don prepare ubu ashim so adu ne ba oda 1860 no o hin ye di ade efe na prayer prayer o so man hin no bu efe na adu awre ono oti awre na eda asane hin so enti o man hin a o de free asane ba na efe edu asane oda ba na efe no apia apran awre emna e ba ha na ha ba bi a ekum abomofo kum abomofo eku abomofo ye na mo no aha na mudi suma enti obi akwa ekọ ba bi a ekum enam no de se na mo enti wo free so edro odawo bienio Manso aha ni ba bi a na mo hia ekum na ma ile sensen enti ma mo tu ni kwa enko ba bi e sen mo ano ho no de asene e ba ni di no de nam se ma asene ba ya no e free hasen kakra me fa aka Abramo say ya asene of asepani de ese bitumika the friend no na go jam so obedu akosi de iti kosi de du pepe mo ko ya ba no aba oni me kasa de bia no so ba ti iti ese mo ko kosta on se so mo so ba be di crew iti so be head asene iti we say di crew so ya on so ni obi iti ko ma he on so e ba am ba hwe so ni city iti ko ma he wa sa na ba du crew asene ba se ni di asene titi na he fi na yin so so se me fa he papa en family and to papa do hwe papa so da command
aberanteɛ yɛmpɛ nkɔkora biara wɔ ɔhene mu bio mmerante he I don't think you money in a month for you. Your father saw by us and you could use your family. On the match, also original work. Also, the kid to put on to him if he can work for. Oh, no, you money as an man, you not your father. So, by you could use your mind. I never also original work. Casanyas are coming. Or cup of blue and Casanyas. Upon a kind in India. And that's someone I can say. I see him. I love us. I think I can pass and I'm not. Now, I'm not going to miss this. Then you play what you you play. Yakon and yet fire don't know. What's in higher? Then she better. Yana, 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 and yes, Sunny, a better. Yadi, I assume you're a better now. That's what Chinaman or more vanity, over the top. And over the pie. Over the end, and some swimming. And the sense I never be great for and the name is Danasa and Abawa Becassa. And the answer of the Tiba Sound, yes, Yape, or he knew him ourselves. What a ship with this one, am I? And Ananas, many penny for us. I'm